Please subscribe, like, and share. Nasa wo hwe abakwase mu a na kyese rawrafo etu adifra sante kuntena se eno mo ebesua ebepio mu wei wa abro mu gi kwan mu frehia aduanan e wa afi apem ahanson aduson enan no emu a enam so ema afi bia no omudi dwumadie sonko ehyehye so edikai akwantu omutu ye edifri asante kuntena se ebepie mu ewo bebia sisei omu wei dwumadie no ekoso ampanfo ahodo na mudi omanimunyam ebeta dwumadie na chi a osoafo no na hwe Mantamu Nana Ousi Yabua any a bank cratchy penny no one potem ho mame comfortata munina ebe piemu ewasie e brown kwaswahine berima Nana Ousu aferi e kasano no order o mampanyi Nana adodan kwakufa do ase se wati mantami edi amomo na face so de adstade to nim se akwan ahodo bebrebe wo ho nyina assessment o mampanyi hwe no monye emfa momo na here is in the area of our roads. Our road communications are really in a very bad shape. Ebro so afọ na show timantemu na no wusi yabu asosodi na no disem to dwano to dwa say rural government hospital eno mu ahwe omode ba baye mantemu ho nyina ayaresabia kese ade a na no eno ade hye no ma wo Uti region nyina ade atomu se rural hospital na be regional hospital. Nyame adoma ene anyumre ye bono nsia mbabo sonko bi